Mebusem tinan. Ma, muntie agya tenetene. Na monya aso na monya hunumu. Na ade nimpa na mekere mo. Munya memera na maye mejaba. Abadma ne obakro me na anim. Na okyerɛkyerɛ me na ɔka kyerɛ me se ma wakoma nso me nsɛmu di me mmara nsɛm so na nya nkwa nyanyansa nyanhunumu ma wure mfi na mmane mfiri manumu kasa ho nya no na ɛbɛhwɛ wo so dɔ no na ɛbɛkora wo nyansa ne ade titire enti nyanyansa na fa wade nya nyinaa nyanhunumu bu no na ɛbɛma wo so sɛ woyɛ no atu a ɛbɛhyɛ wo animonyam ɛbɛyɛ wo ti animonyam akyikyitire abotire fɛfɛ na ɛde bɛhyɛ wo meba tie na fa me nsɛm na wo nkwan fi adɔso ma kyerɛ wo nyansa kwan magya wo atempɔn tee so wonantie mu wanamɔre nkyewo na sɛ wotu mmirika a wɔrensunti So nkyerɛkyerɛ mu dendenden nyaa mu kora no na ene wo nkwa nkɔ abɔnefoɔ kwan mu na mfa nipa bɔne kwan so kwati no nsene mfa so mane firi ho na sane ho kɔ na wonna gye sɛ wayɛ bɔne ansa na wontimi nna gye sɛ wahwe obi ase ansa na wodi abɔnefo sɛm aduane na amimdie nsa na wɔnom na atenefoɔ kwan te sɛ owia han ɛkɔ so hyerɛn koduru awia ketee abɔnefoɔ kwan te sɛ esum kabii wonim die wohunta meba tie me nsɛm wɛn wasoma me kasa ma no mfiri w'ani so fɛsi wakoma m tɔn na yɛ nkwa ma wɔn a wohunu ne nkwa ho san ma ne honam nyinaa kora wakoma sene deɛ wodi sie nyinaa na emu na nkwa di firifiri yi ano kontonti firi wo ho na ma nkontompo ano nkwa akyirikyiri ma wani nhwɛ tee na wani so atetɛntene nhwɛ wanim tata wana mɔ pɛpɛpɛ na ma wakwan nyinaa ntim ma ne nifa anaa benkum hwɛ wonan firi bɔne mu